Hwan na wiase nanso ni ne ho? Hwan na ne ho ni asɛm? Ɛnɛ ɛna obi de aba ɛna wɔnya bi de to social media na wɔka. Ɛnɛ na obi de aba ɛna wɔsi yɛnto nnwom mfrɛ wo na wo ne agye mo. Ka ehu ne sɛ wakata wo deɛ so ɛna wapia si nkyɛn ɛna wo nua de aba ɛna wɔsi yɛnyaa wo na wiase afa na nyinaa ɛnte. Medɔfo obiara ne hɔ a nanso ni ne ho. Wo a wohwɛ me, me a mete ha yi, yɛn nyinaa yɛ ho wɔ asɛm. Ebi a na me deɛ na hinta na wo deɛ na ada adi. Ana ebi a na wo deɛ na hinta na me deɛ na ada adi. Deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ wo ne sɛ susuka na wo deɛ no ɛsene me deɛ no paa. Enti susuka. Susuka na wo deɛ no ɛsene me deɛ. Pie na empie yɛ ntira. Enti me nua ba ana me nua bɛma. Sɛ wasɛm aba na obiara so wɔbɛka bi ana akodi obi nsɛm na wɔso wɔbɛka a gyaa ne ma ne nka na ne deɛ aba atwam anaasɛ ne deɛ no ɛso na ahɔ ntira. Enti ka wakoma to yɛm na yɛnsuahyia ehuruhuruhuru a ɛbɛdwo ne daase.